Canada Toronto Ghanaian near Bemo call Canada 2 years pepe penny what friend nkwa your friend of Marvin Ba Puedo Marvin Ba Puedo fee Ghana has a call Toronto memo 2 years na apartment I was done on the pabon for be akotwi tuo e abona sesia no ye ntimi wo se oni obi e wo mentimi ho ase anaso oni obi a se Ghana ha eko girlfriend ho no anaso wakofo obi a de no an se wo mo e wo different apartment it is wo mo ti so wo mo boni tuo emprensa Marvin de ne bo atwi fom asane fom wo gbedu fom a ti so mo frefra ambulance by no na just Marvin wa ye nyame de wakokodi ananso wantumi anje ne kras abre Marvin ayenya de ewo Toronto mem se si ano se ni wo no se oye obi bone na no ye nya hu ye na esi abusuafo ne ona wo no ene adofo ewo Toronto de wo mo nsuru gudjem a chese wo mo twada ado pa misro ma ye nti omumra Abusuafo madaroma enen so yakuye nua baako na no permit asem no bitu anamon na makogina ho bia fra no pa bi de menu tutu former police for na de wa around na emu aya sisters emu aya abusuafo emu aya o emu aya mun koto obi ahwe munya hwe better wrong place at the wrong time. Wrong place at the wrong time. Bisra mumu shamu ho ye megusume ka. Enya trend na mepo. Enya trend na mepe. Mu safety here o. Misra mu shamu ho ye. Mu shamu ho ye o na asam na susu o. Asam na ni susu o. Yapa mo cha mu shamu ho ye. Nyasa mo ba Canada na no mo ba Canada o. And sikana mucha say munya careful me pesa me buo bibia mu ha munya careful o na baby amone nam no munhwe yie munya very careful na said asama bay arehosam na asasi no yenua hohofo ya wo mabay another one so ya boni tuo misramo munhwe mu ye said amonim Canada no before nya sanete wrong place at the wrong time. So one share ya obi betwa won kwaso. So one share ya obi betwa won kwaso. Mususu mpere mususu nya namfosam me pa mo chaw misramo me the duties ne babra mo soon and I hope some mu bi mo ho news ya pa mo chaw yesramo me pa mo chaw masori no pa ya ko gina ho makwa ne na baby incident ni si ya no makogina ho a na nuanom areho mesramo me nuanom awo amaba visitors amaba me pa mo chow me trend me pe bibia. I'm just pleading to you guys me pa mo chow asam na areho ni pa no kro be di ade na boy ne papa no kra ono so eja bia ni ne ho ya be sramo na mfosam me pa mo chow misramo me the duties ne babra mo soon and I hope some mu bi mo ho news ya pa mo chaw yesramo me pa mo chaw masori no pa ya ko gina ho makwa ne na baby incident ni si ya no makogina ho a na nuanom areho misramo me nuanom awo amaba visitors amaba me pa mo chaw me trend me pe bibia. I'm just pleading to you guys me pa mo chaw asam na reho
nipa no kro be di ade na boy ne papa no kra ono so eja bia ni ne ho ya be sra mo mun komo chaki ba bia mo ne nam obi an chaki ba bia mo ne nam mutuso mfom sika mu mama ni na ho sika na mu wuja ho no misra mo asam fufro na asa bai me pa mo chaw mani nyina titensuo me ra ho ye adofo me pa mo chaw misra mo mumra form me pa mo chaw mumra form awo amaba mumra form let's say wo no mu nkyeremu bia kwan e fa so aye Marvin ofiri na ebusuafo nsa no e de ba besom